abusia ɛha ɛyɛ Pemampem TV so na wo hwa ɛyɛ Krapim Bafo agentadua ɛyɛ Nana Kwame Bafo a ɔtoso 9 nkranzaman hene ɛna atena pakan mu a odi munuwukuo ɛwɔ nkranzaman mu na amamani amani yi ɛde Nana ekupie mu ɛwɔ bari mu ɛma ne koyi apaye ɛma nananom samanfo ɛne nananom enkonwia ɛde srɛ nkwatenten ɛne bambɔ nkoso ɛma nkranzaman ɛnti divisional chiefs ahodo a ɔmo wɔ nkranza enkonwia saase so no ɔmo nyina ɛde ɔmo nimnyam ɛta saa munuwukuo yi akyi mesrɛw sɛ ɔbɛgye brɛ na wɔhwɛ kwan a nananom fa so edi amamre ɛne amaneɛ ɛwɔ saa da yi mu. Na sɛ wohwɛ a munuwukuo no ɛhyɛ aseɛ abra Nana Kwame Bafo efi nkranza fie ana nkranza ahemfie ɛde n'ani ɛkyerɛ Kokofu na Kokofu ɛna bari mu ɛwɔ nkranza nananom bari mu ɛwɔ Kokofu ɛniti Nana ɛtutu tatai na ɔde n'ani ɛkyerɛ Kokofu bari mu na wakɔyɛ amamre ɛne amaneɛ a ɛsɛ na ɛfata a ɛhyɛ nkranza animonyam na nananom ahenie no so oyi amamre ne amaneɛ film a na kyerɛ ɛtosini papa amamre ne amaneɛ ɛne ɛma nananom ahenie ɛyɛ ahenie na ɛyɛ kɛse na ɛyɛ kokuroko ɛniti nananom eguso na ɔma bepiem ɛwɔ bari mu a nananom achamefo ɛna ohu sɛ ɔmu gyina hɔ na ɔmu etwetwe nkɔmɔ atentebenfo so ɛka ho we ɛyɛ Berim Royal House ha ɛna nananom edi amamre na ɔhwɛ adinkra kosopire bosomfo ɛna ohu sɛ ɔtwetwe nkɔmɔ ha dinkra yɛka dinkra dia history ɛyɛ different ɛba nkranzaman mu a na ɔyɛ obiemfo mu okuni pa we ɛna nananom akowura Berim a ɔmayɛ amamre wie na nuukuo a yɛdi ɛwɔ nkranza ɛyɛ amamre ɛne amane a edi kan ɛwɔ Nana Kwame Bafo na henie mu di a na kyerɛ Nana ɛde n'ani ɛbɛkyerɛ efie mako mmiɛnsa mu na Nana akɔyɛ amamre ne amaneɛ ɛwɔ hɔ ansa na yasoa Nana ɛwɔ apakan mu ɛnti ɛbɛkyerɛ sɛ gyebrɛ na hwɛ kwan a nananom ɛfa so edi munuwukuo ɛwɔ nkranza ɛmane yɛ krabɛhwɛ na Nana Kwame Bafo etu nkranza mountain so ekopie mu adinkrase na ɔsan ɛdi n'ani ɛhwɛ nkranza ahemfie na ɔne ahemfo bedwa no ehyiaye edi nkɔmɔ ɛtwetwe nkɔmɔ na nananom ahemfo so a ɔmfiri adɔntenfo kuo mu ɛwɔ manhyia anasa santeman mu no ɛmo nso ɛde ɔmachitai ɛbɛta Nana akyi a ɔmo nso ɛba ɛde nsa bɛto nsa yam ɛma nkranza amamre ɛne amane a etwa gu yɛ ɛna no wukrada no ɛyɛ krabɛhwɛ nti mesrɛw sɛ gyebrɛ nuukuo no ɛna etwa gu no nkranza ɛwɔ amamre ɛwɔ amaneɛ ɛne nti mesrɛw sɛ nyi wafidie ɛmfiri ha na wo hwɛ nso a na wa like na wa drop your comment na wa share sɛ de bɛyɛ obi a ɔno nso enya bi no obenya bi na wa hwɛ ɛwɔ hɔ tweda mpɔndoma nkoma ehyiaw sɛ oyɛ sitie na wa hwɛ nkranza munuukuo a edi kan ɛwɔ Nana Kwame Bafo a ɔtɔso 9 ahenie mu.
So that's why we don't make too much challenge. That's why. Daddy knew of
Nana Fransa Panifosi, young for 2 more mobile enemy. They end up on one, or Maba Bois, or Mubra, and Nejumadi and Chum. At the Jodi kind, Bafo Koku Furi, Asante Achim, a Subua mine. Aha, who conquer, who do us and carry no money. Unsa any faso oye manyini we fasa bon kasesha ono na toa manyini so pe no enano ye ne e come nhye nyina e bedi dance e oni ni pa ko gina dwom esre nso anuma sabi o maja e woko nanum samanfo ade yakko be wa kwa ko mo nsa ya sre fransa kan ko no o mehwe ama ye de aguda bi pese ye sure bia won kan ye nyina kan en kapon pa de hia ye fa nko da bi se ye de sa utaipa en pe pa no so ya da mo nyina ase da me sure bia ko adamu ti ko ja ye ba hia ko mo ati bia nko ko you know kwesi ade ye be sa ko bi ye nyina ye won kai pa mo ye dia kwesi de ne kama de fro ba ye me de hye ne ma nyina ye fa fransa man ko Sister, sorry, Tina. Sorry, Tina. Good girl. Dinanche. Hey. Hey, Manu.